All right, you are welcome to this channel. Today too, I would love to share with you some of the things regarding success. OPATAFUOR personally, based on my research and some of the things that I've learned from the outside world, I've come to realize that success is not merely an ephemeral pursuit, but a combination of perseverance and fortitude. Most of the youth are in a rush and they think when we talk about life and success, they think it's just about one night thing. This is what they are getting it wrong in this world that God has given to us. Success takes a lot of time. It's a combination of perseverance and fortitude. It's about enduring long suffering, going through process and allowing yourself for the Spirit of God to train you. There's nobody here on earth that the Spirit of God will not touch or bless us. But the youth of this end time are in a rush. So they normally take on course on things that are an abominable act in the sight of the Holy Spirit. Some of them go to the extent of involving themselves of human ritualism just to get fame, power, and wealth. Some even go to the extent of using their family members as sacrifices. And somewhere along the line, it destroys their life. So one thing that I would love to tell you as a brother, as a senior minister of God, that exercise restraint. Take your time. When we talk about success, it takes a lot. It takes a lot. People have gone through a lot. They have survived countless of bullets on the face of adversity. If you see somebody rising to the apex of success, at the pinnacle of success, enjoying the flamboyant lifestyle, most of these people have gone through a lot before achieving whatever that you see today. They pumped a lot into their life before getting to such level in the society. So bear this in mind, that success is not merely an ephemeral pursuit, but a combination of perseverance and fortitude. God bless you. Therefore, OPATAFUOR adeɛ baako a mahunu wɔ wiase ni. Nipa bebree adwene yɛ ɔmo sɛ, sɛ yɛka sɛ abraba a ɛne sɛ ɛnɛ yi a nka wosɔre yi a na nka nneɛma atotɔ yie, na nka nneɛma ɛkɔ yie, na nka sika na wasi fie watotɔ cars. Ɛnyɛ saa na abrabɔ teɛ. Na mmom yɛka abrabɔ a abrabɔ ɛne sɛ onipa nya abotrɛ so ɔbɛfa yaw mu, ɔhaw mu ne amanneɛ mu, ɛsiane sɛ nsateɛ nyinaa nyɛ pɛ. Obi wɔ hɔ a yɛwɔ no to sie so nti wɔnkyɛre nyini, wɔnkyɛre tenten yɛ. Obi wɔ so a maame ne papa ebi ne fie no nkyerɛ sɛ wonyɛ yie da, wobɛyɛ yie. Ne mmom Onyankopɔn ɛde mmerɛ ne nna ɛna ɔde yɛ n'adeɛ. Ebi nipa bebree timi koduru mpɛmpɛnsoɔ sɛ ebi ɛkɔyɛ sikaduro sɛm bɛwie akyire no na akɔfa ɔhaw ne amanneɛ bebree ɛde abrɛ wɔ mo. Sɛ wokɔhunu so obi atɔ kaa, obi asisi fie a bia na saa nipa korɔ no wamfa da korɔ pɛ ɛna ɔde yɛ saa agyapadeɛ no, ɔmaa no ho mmerɛ, na saa mmerɛ no ɛna de na koduru mpɛmpɛnsoɔ a waduru. Nti sɛ wotie mi a bɔ mmɔden, nya abotrɛ na Onyankopɔn ne remfiri wo da. Ɛyɛ dɛnɛra a wososo nsoroma bɛpie, ɛyɛ dɛnɛra a bidie wura no ne ba nso bɛhyɛ atare fitaa. Onyankopɔn remfiri wo da. Nyame nhyira wo bebree.